ene eye dakesia ema Agona man ane Asante man efiri se ene na Agona man hene Obirikɔmfoɔ Anokye Boakye ebe si bibia kire yewura Asante mawura otumfo setu nyamekase na wohwe machi ha nananom akomfoɔ na ekom no ebi mo dikamba abekom na okomfoɔ yi so eto aso agoro ekoso gidi ewo Manhyia kotofia ha eno prapra kwam ansana Obirikɔmfoɔ Anokye Boakye a wono ye konfo pani yewura santehini otumfo setu nyamekase wono anu yonko brebo Obirikɔmfoɔ Anokye kwa mfempɔn akonwa konfo Anokye tena so se Agona hene no sa akonwa yi nene ode Obirikɔmfoɔ Anokye Boakye eba betena so enti yenuanom agofumai prapra kwam ena akonfo a ewo Manhyia kotokofia no eye bebre won ba bebo konfo pani chidom amani nsaya obeso a kire yewura no edimu na sepi asita midi ne kwame ewo nimfo kukudrofo ye beko na ye ne nananom atwetwe nkomo afa ne Agona hene nsaya obeso a kire yewura otumfo ana afa enigye so a Agona mayanya ana enigye so a nananom akonfo so enya yenko ne ye no mu nkodidi nkomo kakra wo mbedoso nananom a ewo meha nyina no ye nananom akonfo a omo bebo Obirikɔmfoɔ Anokye Boakye chidom ama na so ya kire ono an yonko brebo yewura kotokohene ti ye ne nananom bedidi nkomo nananom akonfo nyina so omo chairman eni nana wada room ebru Opemsuo TV so ni ye mamumo yo ya jomoso ya mamoni Asante som nananom akonfo so ye mamutiri nkwa ya damu ase nana bodi na da ho adi mayen yo medin de nana kwasi buaten asama gada obosomfo mene makomfo a ye wo Asante Agona na ene yewura da roma ye benya yewura na wada ya no de na ese de akom eba ye de beta na chi na odi kosai ema ne ye fe nti hu ye ha no pa ye ya Agona manto anson no akomfo a ye wo mu nyina na ye wa ha yi medamu ase enti nananom akonfo mu benya mo konfo pani pa na ochi bio ye benya ye konfo hene Obirikɔmfoɔ Anokye a odi kan no abebo ye chidom no aboa makom Asante amane na pagya amakom akoso saa netie asembe na wobeka kire yewura ene na chiame wo bra yewura makwan se ne wono a ne yonko Anokye emesi bibi nkire no yewura de yedanase se Agona akonwa to wona ho da wadi hu dwuma ne be busumi mienu ne kakre no ma kwan se ohema nkoyi ode hyebrante a obedi akonwa no ohema nso ayade wayi de hyebrante de ya kire yen wa Agona am yakokom am na so ya kire ne mpanimfo ti nani edi na chie no abesi bibi a kire yewura na yewura nso ama akom apagya awa santemam saa netie nana wadaruma senana so awia wugiri se emwa ben na obeboa mu ama akoma sa gina biofiri se bebre se ene ase Kristosum ne ade no eye abunkama fa akom so enti die na mo hwehwe se nana be ya aboa ma akom ase gina bio se de tetenete no yo se de tie no a akom na ma Asante ya Asante yewura akomfo Anokye wona ma Asante aye abedru se de tie enti yewura bai de yenim se akom no de enwu egina ye na so yegina ye na so pa Asante mama nyina sebe akomfo pani odaya no ye nana Abbas medoma wona Asante mama nyina yekuo no oda no nti akom no de mu a ohema de ba muhu de ba yeye nti akom de enwui na nso so yegina pintin se ne ewura bedi yanim na wa ma akom no se ewura otumfo hia yan ebre bi a wadi yanim de yaba na de tie no no yewura kotokohene beso Opemsuo mu sai kira Asante man no won toto na Asante semase na nanom akonfo so okura mu musa asembe na obegina nanom akonfo na mu aka kire yewura Asante hene asedan ko a asedan ye da yewura se bibia wonyi yemu ye bibia ye na odi nka afra yen me ye betwa safie ama ne bibi obeyen so akoso ama nyankopɔ agira kire ama na ye fenti yewura de asedan ko a na ye deda no na nasa bo odi na da ho adi yo medin de nana kwasi buaten Agona district chairman ye ni yewura nana bas na eba na traffic nti na o meduru ha obeba bebo ye chidom
ama bibia yɛ fɛ medamo ase yɛda ase ti yɛ nananom akɔmfoɔ ɔmo chairman ana ɛne nakase yɛne nananom maa no bi nso ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ yɛnkɔ ha na yɛne nananom nso ntwetwe nkɔmmɔ na ɔda rom eburu Opemsuo TV so ni yɛmo akɔ aba yɛda mo ase ma mo nso ne asantesom Yes, Damas. Pacho Bodina da ho adi man. Pacho me de na na afia konedo. Asua from Komfo, Agona Opemsuo. Asua from Komfo. Yo, e dia na also be ka kire. Ade me ka kire yewura ne se asedan kuto se ne o ma ye nso ya sebi na ya safa ya fata bi. Ti de me ka nyina ne se Obirikɔmfoɔ aye na wa ba die enim se bibia wi a ya Komfo nso ya koma atoyeyem ye ho nso atoyem. Yɛda ase yɛne nana nso ntwetwe nkɔmmɔ na yɛnto aso nana ɔda rom eburu udin de sɛ Pacho friend me nana ye wi amo ase. Okay. But wa komfo din de sɛ Me pacho me yata no komfo wo Agona wi amo ase. Nana ye wi. ɛnɛ mu benya ma komfo hene a wɔyɛ santehene yɔnko ɔne ne santehene kyekyere na santeman Obirikɔmfoɔ na amu mo ne gye ne sɛ Ya ni je ne se yada Nyankopɔn ase na yada asante hene so ase se yanso yanya kandifo a oba bedi yanim yesra nkwatenten e de ma Agona hene yo yada ase nana ye no ntu aso me nana so me mana da ne ho adi nana bodi na da ho adi yo ye frɛ me nana fiase wa ya free Agona bipua nana e de na so ka kire yo me so me kom asuo ofin dia me kan say ene ye ni gisem papa satant mawura ono so ne wayi ye so ye obedi anim ama ye Agona aye ni gisem aye krabehwe enu nti ne na konfo yesu egyina nti ne ye kan say da na se bebre ye ma no kwatentene ye ma no yokoduro ye kan say ye ma na mo ye da se nana no konfo a abebo Obirikɔmfoɔ Anokye Boakye chidom ne so obesi bibia kire yewura santehene no ena mote se ye ne wo matwetwe nkomo no Mami pacho ufiri Agona ne bae me pacho ada roma mi firi Agona ne bae ene Agona hene beso ya kire yewura santehene e de na obeka kire pacho ye wani gie pa fi se ye kro na da ho akye ena Awurade adom oba ahema wo krom ho a oye na ahema ntansan yi adom enso de nani atoto fam a na wahu se wanya Obirikɔmfoɔ Boakye a obeso akire yewura enti eyi ye nigi ye ahoho a enti dom e ba ne de enye dom keto enti ye wani gie mu pa ye wani gie asambe na beka kire yewura ne mpanimfoɔ se yewura santehene wode abotre akomapa Sabi ebru ni nyansa a emu dɔ ne nimu de ne sɛ de wo se dwene mu kuro mu ho ama bibia ya asomdwe ne mu benya mo hena asembe na beka kire yewura aseme beka kire yewura ne sɛ Awurade nsura no Awurade ma ne nkwatenten o ma ne nkwa ahoɔden wɔ mu na ne nim de ne nso enye moho na ontimi fa ntoa ne nwuma pa na wɔyɛ ne so yɛda se mame ɛdeɛ na so bɛka fa ho wo so fira Agona ne bae pacha you na udin de sɛn boso sewa akosua sewa wo bae mo so wo tie akira w'anim ayɛ sere ɛdeɛ nti na wani agye saa mani agye sɛ yenya asante yenya me adaroma yensa aka ye hene yensa aka hene ne ani agye om me bra no na na japa me yaw obi okobi edi na chi nam nyina bɔ mpa yɛ sɛ Nyankopɔn bɛ adom a benya sina mu ama me bra no kora no enya sundie kakra ɛdeɛ na mohwehwɛ sɛ Obirikɔmfoɔ Anokye foforɔ a wo bɛn obɛboa ama Agona man sɛ bi ebru mo nsa aka ye hwɛ sɛ o ma ye mpuntuo ne edwa ne school sem ne nsuo sem ye hia sa ne ma no yɛda se mene me nua ba yi nwie na yɛnyɛ ma me pacho ada ma wo so din de sɛn de mambrago ɛdeɛ na wo ka kire e ka kire Agona ma hen se e ba wo ba no o ma Agona kuro no enye krabehye saa ne pe no na o ma kuro ye mramu mansu ni nyina o metwam ma ye o ma kuro ye mra Agona na Agona nye krabehye saa ne ye hyehye yɛda se ye nua ba no so de waka no yɛbɛkɔ so ne ne Agonafoɔ atwetwe nkɔmmɔ enim sɛ bebre so nam kwan so a ɔmo ba medi de kwame ewu anifo menhyia hemfi